God bless you. Any Cedar Hour at year for me mamunyina ajo me mamoha me mamwache ebia baby bi o hwe yen na utie ye free no sabre ade asan wo ho sabre so ade ache wo ho sabre so de ade nyanche nyankopon hyira mo. Amen. Say am say mo mbre ne mo adaje e di follow Cedar Hour. Nyame hyira mo pi. Amen. Mbre bia ye ba kasafidie iso a me ka kira ahwefo na etiefo se Cedar Hour enye radio ananse TV program keke. Yes. Na embom eye program a nyame tumi ni nyame ahoɔden edi akire. Amen. Na nyame nam ni dom so eye anwanwa dwuma. My God. Ne nsankyerene ahodo pi. Wona all follow ye no odi adanse. Me ba be wuremu ya yesani in a studio ha. Onimonyamfo bi sene me eye voice message free eye Germany abonten. My God. Na odi adanse. Oh. Efa Cedar Hour yi ho. Oh. Wasi say na nyoma mo ayeden Mo ayeden. Aso follow ye no. Say no wanya permanent adwuma. Wow. Ewo Germany abonten. Wonderful. Wasan contract. Enye easy. Why ya contract? The near chia. Was sending message odidi adanse. Enti eye platformer. Se wunya de ho badwon say ya. That's right. Adanse no eye pi. Enti mo amowo space ne so na mo hwe screen ne de. Ye numbers miense ni nyina gu TV n'anim. That's right. Na sa numbers na egu so de ye bobo ni nyina no. Ni nyina ya WhatsApp number. My God. Se wo pese wo join eye Cedar Hour platform na and some perfect service platform na. Ye here ne se wo be sene hi e de abren ye be adel aka platform no. Na de wo mu ane se nyame asem a ye de bra hwefo ne etiefo no ye wi a asofo no ye kuchiri ni nyina kogu platform no so. That's right. Na won so wanya abotra hwe ne ye. Na udi so a nyame nam sayo so ama onu nyankopon so ama won so adanse. Amen. Cedar Hour ye ba ye de ehinta sema e wa wurade asemu na brewo. De tetefo no yo ya onya home ma won kra. That's right. De tetefo no yo ya onya nyini nche. Yes. Sa asem no ene ye de bihwe bre ahwefo eni etiefo. Yes. Na dia so na ama ya pan so owo doso ya dia doso eno me doso ni pantimi ni won bre so aba so ye bisa se adentia eno na ye ba ye bowura twere sem no na ye dia toto ya brabo ho na dia toto tetefo no de omo yo ya onyankopɔ bi osoro mo soro onyankopɔ hira wo onyame ko mo ko ma wo eduru ba bi nyankopɔ se okon nya mo kon eduru ba bi na okon na kire David so nyankopɔ na kasa toto boba aso for na chese ye po bia enti modern o say todo din semone a e nyankopɔ. That's right. Obom se mo bubu dan bubu ya na your friend say o patako ji akon bonebo ono na ototo osoro aboba efre soro. That's right. Edugu kwa ebruntu egu asrafo so. That's right. A twere se mi dia dance se won na nyame to ekunkum abokum won no omo dosu chen won na David ni na asrafo no omu won krata na chese nyame eye okonfo enti no se ni dimpa ko ya awetonya ko nyame oto atamfo so nyame okoma ne ba na adenti na ye de nyame ntime nkoma ye ya no 21st century adenti na nyame ntime nkoma ye eno ena ye hinta sama ene ye wuremu senia Cedar Hour na sete na ebia na oyo hoho e wo Jerusalem ha ebia na nkwa na utwem wo Facebook ho YouTube ho utwem e wo TikTok ho radio ni TV no so no ahia yen eye baby bia Yesu kan kwaje sem wie bia obi oyade obi owa amane no osane yade week na me ka se to da obi ani afra na Yesu atintesu egu fom na all the accountancy no dey asafa wani so waso kwasu bonte no maka ni pa no ko huru yo so fo na ne ho ayede na ne wato na eni na ate obi ani afra waso wani hu ade obi ebubu ose so de na ate na ni pa na sori
Inti sida awaso no so sa pepepe se ye de nkwagisem wie brewa ye ne wo bompaye na ye ba de ye ma wo ye ne ye se fa wo nsuo bia bottle water bia obusu o se papa mi ni bottle water wo so ma mo fra no mo fa bo nsuo a ensa nsuo no bi ma wo se na ye wia ye boso mpaye wia de oyare no bi de baby ye ne yafa bi fa ho obo se na adwuma nkra no osofo okobi adwuma ye nto ade yafa bi kopete ho nyame tumi die na esi adwuma no kwan bible say ye nsa na adwuma so na obehira o se ye ton aye beto adenti na wo nkwa ho ton aye eno na de esi kwan no na wo se free ho my god obesu ha obi di bibi na akogu adwuma mo ho obi bodu amafo adwum beko na kwense ye di bibi oye hwehwe bibi otobobo ko beko sebi no obi agya ne nan akogu obi adwuma nimu efiri ho osofo amafo adwuma no asai ye nso ne boso mpafo be ko pete ho ye hwe nyame tumi o se mo mo nyame din na ye nso ye mo ye nyame din na ye hwe nyame yes ye menu me ne yeso nyame a oyeti asefo nya hallelujah amen Abraham ni Isaac ni Jacob nya sida awa nya oyoti asefo nya oh Jesus hallelujah amen enunti ena sida awa ewo ho o documents bi aso apeja obi se na sasi frenensa na japade bi frenensa obi se ne passport obi se ne baby na adwuma sem eya fa CV no ye bapeja na ya hye Yakobon asemu tumi no amana toso eno na ni papi ya osofo mudi adanse nyame ya adom na Yesu amano de yenkwa che ya o kire nwumere ye bebie adanse ya tumi o kire nwumere e wo sida awa Yesu na wo so frɛ wona eya wo de wo ye hoho so eya o kire join na ya hwɛ adanse ya da ye ba last week ebi etu ma dance eba eje nyame ye hallelujah amen enti ena nwumre ye ba ye bisa se hefa na ye gyanom Nyankopon na eyi semfu abaako na ye de atoto ya brabo ho na bosom mieni nyina mbe de okasafa abrabo mu akwansi de osofo nipa bi ahyase fefefe aso wiye no aye nwonwonwo amano osofo nipa bi dane akohwensafo ebisa se firi nipa bi dane yare toto nipa bi so efiri hefa nipa bi so osofo nipa bi so ohaw ne amane toto nipa ne bi ebi ma ebi adwuma ohaw no wo ho na etoda ye de nyina ko hye bronsam my god rebi amekasa nam sa bronsam ni nua ba nti na ka bronsam nua ba ka de besi wo wiase no me chiachi ma nyina me chiachi amo asofo mani akoma soso nsehunu so sa eno bi din sehunu bi ofi ho na se ni pakra wo nua ba bi a na wo behu se obebo aboso obewo so no na agusu na watensem enti bibi ana de akɔhye bronsam eno na ye basida awaso a ye mani pate ase se abrabom akwansi de ne ye boboso ye se enam se onyame ye honhom na nyame ka kyerɛ se onuama ni bo ye honhom nuama ena nuama bo ye honam nuama Yakobon so aka kyerɛ se asase bronsam te so enti anano ntokwasi soro no Bible say obofo panyi Michael ne na bofo koye omuyi bronsam to fom no Yakobon so ka sa osorofo nyina wanenye na muni ahurusie na nyame wie osoro nsem kan o se asase so tefo ya yete asase so no o se minister comfort o se munsu na muntwajo efise mo atanfo bronsam no papa mo na wafa abufu kese no ni se ne braka no enti oyo o se mo mamane that's right amen hallelujah amen enti dia na nyame ka kire wo ye wo nuama ne bi wo ho a eye bronsam hwehwe sene obronsam eko ha Hiob a obere na se no ye wo nuama ne bi so anya bronsam okay ye wo nuama ne bi wo ho so a
yen kasa ya brabo boni ni echiwade a ye yona sase so no ene de breye yes nioma ni bi so so daye so a nyame so nipa mfa anya hwe no daye bi obeso ye ene abere na se my God eno na ya me kire common dreams ahodo mu so for daye bi a oso na wa ntu ho na mo anya ho adwuma de kuta ono ebefiri ho nsa ene bibi kuta obi daye ba ko pa oso ye no ade no efiri ne nsa my God eno eya kwensede my God na me no duru boni anipa ya eya kwensede yes boni anipa ya boni bu o ya o ye den ebesi o shebere kwan ti nyame de go ba asase we so se wo ba wo ma miensa emansia nkura no be yeye omo be hwe wo be du breso aba ensa na wo bera so boni bu o ha o ya enya wo nko boni ne be se o mani nyina boni na nipa ba ko osofo wa ye no e de no mo ka wo ye mo ma nyina e ma mo sei enti wase ye gyanom aye boni na omo ni ho na omo yo na omo yo ye yen na ye tua mo yo kwasem ti na busua bi twa adwo na busua ni nyina aye yade ebusua bi wo aye owo ebusua bi aye sujade ebusua bi aye ohia fufuo osofo ebusua bi aka ba bia nyame di omo aduro no osofo nyame hira omo ye ka sika ni nimde ni ajapade a ansoso yade eni aware seye osofo ma hwehwe da wasisi nyina ni condition nyina mo ne yiro mo ne kuro ka papa mu dedemu so fa ya ushia sipa efri fa su omo kwan efri yes eno na yesi sida hour ye di say hinta sem no ebrewo bless you iti nan ye ka bone a kwasofo nipa ya na mo follow ye last 2 weeks no ye ka bone ya nipa bi ya edin so bone brewo e ma dodo no afre wo kasa fidie so so wa ye sa bone no edin so abre no wa ye sa bone ni nyina ne se ye de bo kokko sani atetefo no obo wo kokko no se won hwe yie na mo so ankoye victim that's right and to see that hour ade ba kwan ye ne se ye create awareness bless you ede ma wa wo hwe ye na wo tie ye na so obi ye sa ade no na ede nsusu so bone abre na wo nsusu a wo hwe ye no ma wo so koye bi ena me no kasafa echiwade ho echiwade dodo na kana ye kapoto kasemu abomination echiwade a ye ya nyame mpe a ede nsusu aso bone ebreye na sofo ye kachiwade se ya eya nipa bi ka echiwade a eya normal nyama ti nipa bebredi won sa tretre nipa bi so na na me kachiwade bi a nipa dodo no a omo ya amasa brei osofo edi omunya esi omo hyebre kwan that's right ene dey baby bia nyame pagya won ko duru ye no ene sa echiwade na omo ye ni nti no ene nyankopon asan wo osofo na nipa bi wo lako na nipa bi nyama koso anosofo bo ha na okra nyama free brochire 40 fita container oyi bese tena osofo enso to okra kasa ka no enso to okra mo osofo ebi kra mo 40 fita container ebi ti make kra more than 50 100 amafo yi eya ko pot ko hwe kota kra de pot ko hwe na ko tema pot ko hwe 40 fita container amafo yi nuama load of bailing osofo tetena na ye di sika ko no o ko to amafo sika e mo bag amafo de ko osofo e mo dollars ni mo yi anso ene safo no obu okra na ene okra 40 feet ba okra yendo adentia obi bie shopper ye di ni nyina ko hye bronza yes osofo obi timi hodu bema na ohwe na so beku ni fa na bema no panacho no kodwa to a anso ene sese ono na opa bema cho bema bi anfi obi timi bu oba no ba na san wa pipe na ho na nim nyina na oba no di o sebi onye kremonia so no de ma ya fi aguniti de ne kru di ye no ye nu ne kremofo nyina me mama salam alaikum alaikum salam
na ɔde saa nneɛma no nyinaa yɛ na ɔbaa no bɛrima no yɛ dɛn ɛdi dwɛ mmaa no bi di dwɛ so na yɛgu dwanto ahensoɔsoɔ na yɛfa kyɛw ɛna ɔsɔfoɔ ɔde asisi saafo no nyinaa nipa twane agya wɔn ɔmo de sika pudu okɔkora nipa ne sɛ ɔboa mema amafo de fie pata amafo se fa wo fie adentia ɛnɛ hɔ na yɛbɛkɔ ɛnɛ ma bebre nam of bɛma bi afe baako bɛma bi amfrɛ ne da ɔba no bi sɛ ɛnyɛ sɛ me pɛmpra kora atwe obi kora nya me sense me pɛ na mehwɛ sɛ me yɛ ɔba ɔsɔfo nya bi mɛma bebre ɔfrɛ ɔba kora na Fino, Jesus. Ɛnɛ yɛkɔ hɔ nipa bebree hyehyɛ wɔn nnwuma ebi hyɛ dwan so edwa no ɔhyɛ dwan no wabɔka ekyia ama na ɔmo hyɛ dwan no nyinaa mekyia mo na nyimire edwa na ɔmo ahyɛ nyinaa yɛ mo kan hyɛ sɛ ato agu so asa bi so to bere gye sɛ gye ato so praise him the Lord hallelujah ɔsɔfo na yɛba twerɛ sɛm no mu yɛba twerɛ sɛm no mu na yɛ hu nneɛma ɛna asɔfo bebree asɔfo ɛnɛ ɔnte nyame nka bio ɔfrɛ nyame a nyame nye wɔ so dabi adedia na sida de empare sida worship center amen ɛnɛ de kra nyame ayɛ adwuma anadwo nyame sɛ yɛ adwuma amen yɛ biela no tuma mu hu adanse ɛkɔ so ɛna kyɛ sɛ nyame ɛne sida awa wɔ hɔ ne sida worship center enti no sɛ Emmanuel nyame ne wɔ hɔ te wa oye sida our fan nyame nhyira amen say nyame tumi ye adwuma yes Lord ena anwumre ye mietwere eye wo boni bi asofo ye kasa abomination obi amobombo baako a obi bekase se obi fo obi yire obi ediewu obi kum nipa eye abomination eye nyame chi wade obi nie obi da wo wire mu eye chiwade na wire mu da no mame nkyere mu kakra do se panyifo otie osofo ye kasa obi ni obi akoda wo wire mu a ba bi ankokɔ didie fa bi anya wire mu okay eye fie obi ni obi koda wo afikyire ni ma ba bi ankokɔ die didi fa bia no eno no nya wire mu eno no ho nsɛm kan no nko ena wire mu ba bi ankokɔ anidie nwuro no eno no ye musuo eno ene ye twa aboa ne atufo na ho na ona so no that's right enti ena me no kasa afa nneema nipa ye aye musudie wo okra no tiwe ya fa no wasole dam chiwade nyame asole fie kremu asole dam masalachi ya fa no nyame sha eye nyame o se no de ya bobo so se enye kora obi afa ono ana ba obi afa ono ani nua obi awura busua bi mu emo ma mienu miensa nuano mu ono ma deda awura fie ba ko ba bi awura mema wo fie ho no wafa ni kunu wafa papa no ema papa ni nua ono no yesi eno ne yeka na ye wotwida atwade ba ko osofo eno na ebre nipa bebere ase ya omu ni me eno na me no koso no Proverbs chapter 16 verse 5 mebu 17 yimunum atwade ba ko nipa bi ye ebre wona ase na MCR mo fa to so mo nyankopon hira no ase obiara a woye akoma mu dwe obiara a woye akoma mu dwe eye awurade achiwade ose everyone that is proud in heart is an abomination to the Lord enti akoma we mu dwe eye awurade achiwade na ho enye totroto ose se nipa no ho nye den enye totroto da enti osofo nipa bebre hu nye omo totroto bi enti omo de shapo zam eye akoma mu dwe ehantan kasa ene ye hwe de ekoso wo social media amafo de yanuama papa no social media amafo de didwa amafo de nya wo ho se tabam no ene de na nipa bi de social media na ye dwe ahantan kasa
Osofo dwe kasa akoma mu dwe Bible say eye onyankopon echiwade na osofo yese obi ye dwa ohu ne say hwe kwan ya obi ne opapa ekasa obi ne omame ekasa Maso oba bi kwan ya bema bi abeware o Bible say oba mre no ho ase ema onu ankasa ne kunu ye hwe kwan ya ema bi ne omukunu no mo se kasa ni nyina ne se enne mampo bi dwam kanesi dwam edum stores Roma hair ye kokoko Central Market obo an stores no esesa so osofo krakra nuoma enti enne wanya sika se daba enti enne tei kwanya ni kumpo kasa chene omuno o kakra obi so hweye obi tie ye eja no mo da ebe Father's Day ebe osofo obi nim se papa bi na de ne ba ti asofo asase papa ena papa na nhweme papa na nyame say papa complaining and need the sense Bible say children obey your parents in the Lord for this is right. Or say Emma, we should honor our fathers and our mothers. There be also for one kasa dia odo ko school papa and the one found go school papa the odo bat as a biological father weja obo okro papa adwado nsem samana anche enti obi kasa na o papa o ton papa nka wakohwe papa e ya hwe kasa bi o kaka dwe kasa handa kasa Bible say hon nya ototro da tene nipa bebre abrase footballers bebre abrase singers bebre abrase nyame peja no ahomaso kasa dwe kasa hwe kwaya nipa bi no osofo o se akoma mu dwe no eye onyankopon achiwade na nya na achiwade kakew o se se nipa kro yes akoma mu dwe no o hon to biom nti na nipa bi nioma bi solitia hindrances obo o osofo ba bi o wakoduru pa oni kuno oni yire yade bi abeto no so ka sika pa owo no e osofo ye o yade bu aka esika fo nka won e here for the kebro wase okay doctor we yes unya edro papa yes ya so aso edro bie no wa nipa na ye eduyefo bie no wa uchi no mo so awon to wo amanfo twa play take it call amanfo for so ko hwe wo ho yade mo to ene dwe ne osofo ni di esese nipa di ma dipa na odo ba ti asofo asase so yes na osofo uswa no hwe de bi di amanfo mo maame no nam so wada maame ni yem for 9 months one mum ne no for 1 year 1.5 year 2 years no man say enti osofo wanya hwe ama wo mpo no my God ni yem na wada no ne no for na wanom no keke ni atasofo asase no so odo waba no keke fra no e wo se odi nidie e ma se hwe dwe kasa aw no maame kasa ene so odi bibi ma wa wo fokra ya wo ya ende odi ma abonte so ni fokra wo pe yankopon se ho nya ototroto osofo ye san ekọ eye spiritual fathers in chain ye hwe di asofo no mu bi asofo no mu nketua no mu bi e di omo asofo mpanyefo bi e fa ne wo no odi wo afa so asofo no bi peke nipa ni bi from nowhere esre ma ni se go so eye aduane ma wudi ye e de dey nsema wo ka fa asofo no sa kan se hunu je osofo o kan so ne yire fo no so ne yire kan bi ne yire kuma so kan bi na se so kan bi oni bia baba so nyankopon se wo se nipa no osofo no anka hwe kura o se o hon to o mama ya kan bia o se o hon nya o to o papa anka hwe a o se o hon nya o to yes osofo obi na apeje obi abi adwuma ama waye bi enam na adwuma no so ama enne wonsa so wadware enne die na o kan kire se nipa no my God obi na bi adwuma o obo kwa ye busuya no okoje oh asofo
Kwaya amanfo fast so biebie nnwuma na amanfo gugu amanfo nnwuma almost like dwekasa se de wanya baby di na yesi na owo himfa social media space no so kan sam o hwa amanfo starter so for nsem bi kan akutia sra mami papa Bible say ohonya ototro and nipa bebre aye bi amen no masa sifo nipa bebre die na afofuo bi achi nipa bebre die amanfo achi asofo bebre so nya akwanya nyame mo anwosre bi no di asofo no bi a bishop and apostle and prophet odifo wa nyutuni adona nyakopon de ma no wie ye asofo dwe akoma mu dwe okasa osofo ebi kasa bon akwasa ene on de aye nipa bi won ba bi ebi adi nipa bi achi edi wa koduru ene de ene dwe ni ahanta bi a nipa bi yoye no ene abra wase nyame se eye na chiwade obokro ebi timi ni opapa ebo atwede no ma me bo atwede ebi timi didi o ma me atem obokro di atem o ma me wan do me wan ka hwe oso de na asem nyina manyame ye ya mpanyfo bi kan se o de fashion ko du emasum wan ka hwe as one from my ebo ma me be line ntum na me mfa nipa be se me panipa wa ye victim nipa bi asem a me kan wadi namfufuo bechi wadi nipa bi echi waye bi enne na kanuama akoso ma opao aso sese onuama nyina na asai na me no mo pai Bible so yes na eyade ben eye chiwade na ohonya de enyo tototo biom fa huni enne oha to nipa mo amohwe TV mo amo Facebook YouTube no so mo amo hwe no sabre number se na go screen anim number no ye mienu eye 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 0553 53 89 0553 say when you wanna why yes ade ni bi na enne edin soso so bone abre won ko na omfre ti she na so papa na ntimi mwa program na ye create awareness na obi aye bi e de ohawa bre no nti ufra ma odin aso kan baby bi a ofrefre aso ma odin say na why sa hantan no de edi wakoduru ni na me no mo mpae ma me for ofrefo di kai praise God Hallelujah. Obapa emodin na okasa free hin. Atamekasa free Kumase. Nsema me ken why be edin susan so abrao. Asha mi dia dan fuachi. Ni ama na na ko di from no. Obi from pono wa ye den. Was kati ni no mi do na fuachi. Obi da penya ye and I will and so the wedding bua best a better say near Obin can say, sister, a couple 2 years will be fast. Mamma no more pie and no bonfire. I rather mesre and my France, my mojana. And for our front phone so on channel. Now for 4 a hand tire, come hand tire, or Fred D. and a dinner, Messressa rather my mojana and fa. And channel some man a second chance biom o yesu demo amen onso betimi abo awuram na wonso so wadi akiri na me no wabompa praise God. Hallelujah. Kantika emodin na okasa free hin na de na wo so waye edin susan so abro papa mi kasa free doma papa metio papa edina mvuchi amena me papa kora yaka nsiano kora wonpa na se na oniama koyi na se oniama nkoyi biom pomojuma se ni bibia basa ma me no mom paye na mesre se
we de po bi na ko pa papa choma na wankasa kono ko bunko to dwe so ne nan e pa na cho me no bompa Erade me soma wasem akodoma Erade wako ahunu mobo na say ma ne second chance biom ma ne nuema asene se nye ye wo Yesu temo amen also betimi abaso ene de nipa wa ya ene wa po nyame asem mo say me no kan fa achiwade o ti yade nyina ye hunam no na ti nyame sa akoma mu hantan ene ye bo chem so amfa on de aba praise God. Hello. Hi. Oh so emodi na o kase free mama na dia na esie The division me kase free Madina. We de wan kasa wa bodi to aso mama. Ha. We am me kuro ya na ne ma so panti ni kura me ya ma bompa ya man. Why then? Ono ne ma me ta ko. Ni kunu ne ma no ko. Mo endia nyame asem ya mede ma ono. Bo modern na wo so fa ma no. Me na bompa ba bia ukuru obia. Nyame mfa ne nsa enka no. Amen. For Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hello. Emodi na o kasa free him. It I feel like a selfie touching. Tachimai. It I feel no ya kura kakra me ya me hu se me dim kan fuatam. Kan me touch them pan fuo. Ama system abraba ya basa. And it say they are doing your power. I didn't want. Me no bompai. Erade me srema wa funa. Say man a second chance. But say I didn't nya. Erade ma omoja hwegu cover den kasa ma no. Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh bapa mawudi na o kasa free hin na nsem wo so why victim na. As like I said for Ashamai. Maybe no country me so second. Na me so one friend me mama me papa omba ba eye makuma mo ya oba me ndi wo matem. Kasa de kakra. O krucho so second. Ena me so ma ko fra wo mo but omamba but omo ya odi ena na wo makuma ba ma ndi wo matem. Okay. Mama no amompai. Erade wa fana. Mesoro say ya odi bi aba na koma mu. Yes. Erade yifru ho. Na so ne mu. Amen. We me no kasa fa wona. Asema ye kan akoma mu dwa, akoma mu hantan, awadi na vuo bi chi, we bibi enne. Eden so sanso. Erade say, safo no hunya omo totrotro da. Enne wo check ya. Enne from a bonnet and bone. Inti sa ene de ken wo afa na wo hweyen ukuru ye bibi uyiri ye bibi ubabi ye bibi fatu no fu na wo nso so no hye no nso na wiase se ne ese uhunu no eye nyame de a nipa na nka hwe kura na kama ene ubedi ene your friend said the law of nature nyame na obo na asase na nkasa ode mmara law of nature so for ye de and ade asa wo ha and ne wo ye de ade be che insu beto wo ye de wi abebo eye mmara law of nature jo be dua no Galatians 6:7 wase mo bi anada enti na me pese ye bompa ye kakra ni pe bi ukuru ya obekwa akoka beka wo oyire bekwa akoka beka wo o ma bekwa akoka beka wo be producer say me fa nipa baako. Praise God. Emodin o kasa free hin na de na waya asama abai o dimofo ana na de so so boni abere. Mo Yamu sini ya juma wako fami wulam kishi ono na ba ya basa idan ya kora ni fi bi mama e baba ye program bi e next month July from 5th July to say osofo to 12 ni yakwasiada na ye be hia wa so de dem ha eye Friday eye anopa ne Saturday anopa mama bomodern na save date no na bomodern say oba be humi akasa na etimi aboa na etimi aboa enti
meka date no ho asɛm yie na etimi aboa nneɛma bi wɔ ha gye utu ho anamo awurade me bɔ mpae ma wafena ɔsɛ adi ɔne ne manyina nya asɔfo awurade Kristo mogya hwegu Calvary enkasa ma amen amen nyankopɔn hyira opi sɛ ma obi amfrɛ bio yɛpɛ sɛ yɛbɔ mpae kakra bi asɔfo deɛ ne ma Satan no nyɛ Satan akoma mu dwa kɛkɛ amafo bebre problem amanya mode hye kwan ya oni nipa kasa kwan ya utwa ntro egu nipa so kwan ya uso wakoto 1 Ghana cedi credit e dey data o na o de kofa no me nsema waka na chesa amafo like amafo follow amafo so fruit ya bi no e basrefo e Presbyterian fo wonum bi omoto sa asem bi am Yesu fe ana mechiacha basrefo nyina asudwen kamu nyina enka onso kasa urade Yesu ena nwumrei wasema ba menche we ya hinta sema onam wodom so edanedi just chiwade no na just chiwade de ni pedua ye nko a na ya koma de ye ni yo ye ni ya danedi no etimedi ohaw ebreye urade moja na moja Calvary enkasa mame ma me papa abusiano ye biara obi aye chiwade Kristo moja no enkasa maye Yesu demo Yesu e wa na bomba Jesus Christ. Kasa brate Yesu. Moja shegu Calvary. Kasa mame. Kasa mame ma. Kasa mabusiano. Kasa mame second chance. Yesu demo. Amen. Amen. Shira opi. Say o follow yen. Sabre your documents. Unsio ready. Na ya masompaye yanchiachi nipa kakra was space na so fresh aboate gina so Aisha Dauda gina so aye Opoko Isaac Simon ejina so Gladys Ochre ejina so na Nafia ejina so Ruth Esumeni ejina so enene dodoa na Ochre Gladys ejina so me mamu nyina yachiachi amo eba eye see the hour so Obapa Sandy ejina so osofo betimachi ya ne pemi Aneta Tofik nso wo so Kwabanado wo so sanso na okay Obapa Sandy papa abo Matilda Ajemai Dokas Pokuya Mami Eunice ewo so na Mami Pokuya enso ewo so Dora Yaboa ewo so ene na Najesi wa Enshiraba enso gina so Felicia Boatin enso gina so nipi yina ene Di Maria nso ejina so Ma Rose gina so California Mama ejina so Sanso ana eye Efia ejina so Sweet Angie enso ejina so Efia du chuwa gina so Enshiraba ejina so ya mamu nyina ajo Yakobon Shiramo Onyamo kese ne dodo na yentimi mamu nyina mu de Yakobon Shiramo Onyamo kese samre peja wonsio peja documents Yesu ya doma o chele be bie see the hour adanse na tum o person o follow see the hour platform so my high
ɛwɔ yɛ numbers no so uma yɛ higher number no yɛ mako 3 baako account yɛ 0557 30 90 80 ɛna 0557 000 967 ɛna 0553 53 89 numbers 3 no nyina uma yɛ high ɛwɔ yɛbɛ ade wɔ aba platform no so nyame asɛm ɛbɛ nyina yɛde bɛto so mmerɛbia na wo so wa follow ɔkyena fiada yɛ mpaebɔ kɛse ɔpɛ baabi akɔbɔ mpaeɛ ɔkyena brana bɛhyia wɔ Cedar Worship Center ɛwɔ Atwoma Koforidua off Sunyane Wuro ofrɛ numbers nyinaa so a yɛbɛma wo direction ɛyɛ Cedar ɔkyena no pa no nkron na gyana so pagya wo nsuo Awurade nipa bi a wapagya ne nsuo yes Lord mehyɛ onyame asɛm tumi sɛ mowura nsuo no mu nsuo no na ne Yesu mogya amen ɛna ne nsɛnkyerɛnne nsuo amen ɛna ne ayaresa nsuo amen odi nsuo bɛyɛ biara nyame ma wadanse amen mefrɛ nyame tumi go phone so no so mefrɛ nyame tumi go o documents o CV no so o passport picture no so nyame tumi ɛntɔ so mefrɛ adanse go so wo Yesu demo na mabɔ mpae James so say amen ɛda danso mɛkyia wo ɛna nwumere saa so no ɛda agye ne mboaten ɛnɛ yakɔ gyina kwantan no so atwɛn ɔmani anso nsuo na ɛtɔ nti yɛn ho ɔmani yɛkyiakyia yɛbɛhyia ahomakye ɛwɔ Sompa first service 5 o'clock AM sharp na yɛwɔ so nyame ɛyɛ adwuma bedo hyɛ Awurade nsa nyame ma wo nam home na ade papa ɛnkyɛ me de wo dam hɔ na ofi hɔ do so kɔ wɔ Yesu mogyam ɛnɛ Awurade ma wo so da papa ɛnsi wo yie have a good night bye bye